Mema biara good morning ene anopa. Mu amotimidini eye Bernard Asante menie. Ma hye adasama wasase nyina so bo se enoma bi a ahintaye ama ye dibre ewo ya brabom. Ama ye sofa ye hunu adekronti a ye bre no. Mema nipa hunu enoma bebre. Ahinta asofofo. Ahinta wiase ye nananom epenso nyina abese ene. Asasi a yetisui ene aware ede yeko problems. Se yeka se brewo asasi wo ya yetisui na eye aware enama ye bre bebre. Nipa bebre wara ade chi ya na aware ne awu. Menua branti a wutie me. Menua ba wutie me. Wa sese ne waso aware a wutie me. Ti ase wo ya me ka kire no. Meka asema mesi mitumira michresie menkasa kwa menibre semeno ebeba becha asema awurade ne hu enim awurade nkasa kyerem menti awurade ne ana menhuru ye na mebedi ho nkomo akyerew hwe ene aware bra ye bra nyina that is a secret nie ye involve aware to the family aware ye ko ware no yadi aware ekoye family enti daba bia no aware ye wan abusua nim aware na hyase eni na wieye me be ka secret bi akyerew Adam a ye friend Adam se mutie nsem a Bible etwerɛtwerɛ ya awurade nyankopɔn dome Adam ewo na brabom one ne yire Eve. Enti maka achiro se that time no na Adam ni maame eni papa baye ne donna ye wa asasi so wa we blessing we cursing ufri Adam ase. Number 2 nie aja Abraham ne yire Sela awurade nyankopon Bible na omotwere ye nyina no omotwere se Abraham yire ne Sarah. Ba omo issue ba bibiara omo ka se Abraham koye Sela ho ade ma maami we one papa we ma omo charge ni seida. Abraham re aye friend Hagar o Ishmael na oye na bawa enso Abraham ankoye Hagar ho ade ama busuani bia ba on ne ba Ishmael ba Ishmael ye shiras ne a Christopher. Let me tell you for you. David yire Esther yeka na David wo ayire bebre ba de Esther na ni dini wo Bible Esther ni yeka David yire a ye de ye example. Esther ni aja enina one ne wo fa Mordecai na be call ya be babia ne be wo David foul mo Mordecai ne de beto aswa takura onibi but at that time David yentitrasem nti mu bisa mo say David koye Esther ho ade ma Mordecai by Esther ni dire wo tresemu ne ka sisen ene wiase ya ye wo no yadi aware mankwa nkohuru maame anhuru papa antue sika ma busua na aware ne yentimi ware. It is the wrong about you. Why your curses wo wabrabom because aware na wo ko ware what the kind akwakyere abusuafo awie ama busua no e de nome atowa ware ne so. That is the secret I make akere woni me be ka sem bi akere wo ha tie ne yie se woni bema otwempena ba woni bema so ne ba otwempena monhwe sane awar mompena twe ne tin eko anija wo mpena twe rum a bema no utim bo ba ne hoka e wo mpena twe mu ba aware anya bama it is finish wunya ko hu abusuafo wi a de kada na obo no ka na ne o take u bia na enya adwuma biem bibe ware
ansa na bi obenya japade afiri ne nipa na oware ne ho no eye mpena twem na onya japade ana onya sika bi to ansa na aware abaso maame mama yani nawo meye video ne twatwa so akire won no ma bebre mama aware omfa awurade nyankopon ho enti se wudi agora ubenya cases ewa awarem aware be pofom ewa abusua ho wo se nipa wuwa na abusua mebe ma na abusuafo asore eji adane ka no wa ajapade ne owa na omo opre be ma biara ewa asase so na abusuafo mpese obeware ba maame ne wo baba dia opese ne baba ne kwa aware na odi shiraba fie ba ne ba be ma okoware a obetry say aware na okowa no obeye casing atwa abrabom misromo aware a ye ware a me wofa de onti ase me wofa si o ma me nware o me ma me si o ma me nware o mi sister oni brasia ewo mo aware num nti obefo so say obetuncha na ewo aware num mema bebrebra asase so ma bebrebra asase so omuntimi ni ye aware asem because ohunu be ma no odna kofie ama busua nyina ahunu no enti aware amako wa munam ba bia honhom di akira esorti amabrabo otwempna mpena mu ode pa enti die enti man mpena mu ode na aware munyede Adam awurade se maapo Adam ba Adam abeye Isra ama yafuri nase make a sempa na choice secret ewa awarem nti mo susu enyivo mo ho wa aware a se ye de no kofie ye say it's you and wife se wabra bo besi yo ono ono yire mama ye de nawo de make a chere wanu me chere no ma bebra nti a me chere wa awarem secret me chere wabra bo kwanya be fa so a wo ye japade a se wo decide se wo pese wabusunya one wo japade etinka ho ema wo madibi ne wabusua dibi na bonten su ni nya bidibi a mekere wo ko nipa ba ko pe ne chichiri kuro na aba ye kuro ne o chichiri kuro wonten dirida ba kuro no suongu obeye generation kuro na yetim no ebeye generation nipa ba ko pe ne chichiri entu betima ma wo japade aka asase so a ajapade engu ba bonten su ni ebehwe wo japade na amaw wo ba behwe ajapade no wo maame no wo abusuafo behwe ajapade bia ni wo betima to se ajapade we eye mekora ben odi ja abusua eye me papa ajapade eye sumasi ajapade me betima kire wade kro yesua de e wa awurade mu mekire wo nipa ba ko ne chechiri kuro a motim no ba kuro no wuntimi nka che se kuro ne ye asumasi dia apart from hine no otinkura no bia kuro ne nya omode ya ni o chechiri kuro ne ye nipa ba ko pe ba wo a wo kuro no wo mra wutindi hine kura jima wutindi natem sa no betima ye wo japade a abonti su ni betima hwe wo japade wo ba wuntimi nni nkwasese wu ubusuani ontimi ninko asem ubusuani betima behwe wajapade em by oba ontimi njim oba betima hwe wajapade wabusuafo ontimi njim mekire ho no ma bebere awurade nyakopon hirawo midina de benada asante follow me YouTube na follow me babiara na sua ade a beboa wabrabo ya ye bi ama ye mistake na awurade ede ye move ye different way ntina tie me ye